TV aba amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane yena yedi Sini papa be na upe biasha amansane winya no baby ya Kumawu TV amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane yena yedi Sini papa be na upe biasha amansane winya no baby ya Kumawu TV amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane yena yedi Sini papa be na upe biasha amansane winya no baby ya Kumawu TV amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane yena yedi Sini papa be na upe biasha amansane winya no baby ya Kumawu TV amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane yena yedi Sini papa be na upe biasha amansane winya no baby ya Kumawu TV amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane yena yedi Sini papa be na upe biasha amansane winya no baby ya Kumawu TV amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane yena yedi Sini papa be na upe biasha amansane winya no baby ya Kumawu TV amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane yena yedi Sini papa be na upe biasha amansane winya no baby ya Kumawu TV amansane Yama yadwefo akwaba emra Kumawu TV so ene enwumrei adom na dom yen techrema ene moja dia fusane ewo yen kram ni peduam ene nti ye kan se enimonyam enka otumfo nyankropon wode ene dai ache yen na apomoden awie peye ne de na esese ene soso ye de apomoden komotwetwe ye de braw sane ada ya wada bia enwumre efiti nonson ekopem no motwe ye de braw no apepepe ene yatena se na ye de nkomotwetwe a ye apomoden komotwetwe na da ye kase ma wonkwa ho hiaw eno nti na ene ye de dwumadi a yato de se wonkwa hia ye de ebraw ewo Kumawu TV so ene enwumre na se ne da ye no na ye wanimsam na wonim no se ene so ne da edikan a wode wafidi ato a na wo hwe yan eye apomoden na ye to nsa frɛ akukudam wona wonim de na waben awo ya apomoden ho na ye ne omo abedi ahia na omo akyerɛkyerɛ kwampa ya apomoden ebewie peye
ɛde amayen santi na ene enso ya betena se a yɛde nkomotwetwe ɛde ɛbrɛwɔ na wo oka dwumadie no ho wo de ne sɛ wo betena o television no ho ana sɛ ɛba sɛ ebia bibi nti wo sɔre a wo betimi adjoin yɛn live ɛwɔ Facebook ɛyɛ Kumawood TV on Facebook sanso so na YouTube enso so ɛyɛ Kumawood TV obenya akwanya na wo so adjoin discussion no ɛne dwumadie a ɛkɔ so nyinaa sɛ na ɛbɛyɛ a wo won sɛ bisa bi ɛde fa wapomden ho enyema bi ɛto kyema ɛwɔ nipadua mu ama wapomden enwie pɛya won so so wanya akwanya na wabisa dwumadie no ɛkɔ no ebebie ya homatrofo no atum ama won so so watimi afrɛ na wo won sɛ bisa bi a won so watimi abisa ɛnɛ so so yɛde ani kyerɛ Madam Catherine Clinic ɛhɔ ɛna yɛde ani kyerɛ yɛ na unim sɛ enya du ya wada sɛ ya mensa nka Dr. Daniel a na kyerɛ sɛ ɛyɛ hwan biem Dr. Daniel ɛwɔ ha sɛ Daniel Boache Doctor ne ho ofɛ na onim de ɔwɔ ha sɛ yɛne no ɛba bedi nkɔmɔ na nya ɔno nko ɛnɛ yɛnya ɔba baako in our mix unim sɛ dwumadie hyɛ ase nyinaa no first time yɛnya ɔba wɔ mu enie enua ba Florence Nyako ɛnso ɛwɔ ha wɔno nso ɛyɛ doctor in fact na dwuma dɔɔso me kasa me bɔ na dwuma na ɔyɛ a yɛbɛfiri ha na adeɛ bɛsa yɛn odi mu ye pa ɛwɔ Madam Katrina so yɛ hɔ ɔno nso ɛwɔ ha sɛ yɛbɛdi nkɔmɔ na ɛnɛ yɛwɔ dwumadi ahodoɔ bebree a yɛde ɛma wo sɛ ne bɛyɛ a wapomden ɛbɛwie pɛyɛ ɛde ama wo medical card so sɛ dwumadi wɔn a waso yɛ asene ɛyɛ Madam Catherine Clinic ɛno ɔna ɔmo de adupa a yɛfɛ no Madam Catherine Tonic ɛde aba na ansa na no mɛhyɛ aseɛ na yɛatwetwe nkɔmɔ afiri yɛnua ba ɔba Florence Nyako enchen abafro ma ansa na meba abafro so no yentwan ho na yenji abafro nkrato no ye ba na ye beduru pɛ yeto aso Enyaro ahodo ben na agi nipadua no aboso yare bi te se eni yare akoma yare wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo mekanfo Tahrid Naturopathic Clinic adodo na efreye Madam Catherine Clinic di amawo Madam Catherine Clinic enam homeopathy naturopathy so betu yare nyina efri ho ye ne kofa bae de Madam Catherine Tonic aba adwaman so eboa siesie nipadua no ne titiw de ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie sa wono Madam Catherine Tonic eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichiko so aye kama ye won fidie wa waso a ye de aba adwaman so a ye de hwehwe nipadua ni mu eyi yaro ahodo ahintani nyina edi Catherine Clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne yewo Madam Catherine Clinic yare nyina last time FD ya hwehwe sei dwadi ka to yi mu agi atum se eye Kumawood TV aba right yɛma yɛhwɛfo akwa babiem emra Kumawood TV so dwumadie no yɛ live ko Facebook no so sesi a ɛnɛ ne mepɛ sɛ wo yɛ ne sɛ yɛboa na yɛma unua apomden ho ahia no sɛnea ɛbɛyɛ a unua nkwa ho behia no nti no mɛsrɛw sɛ wohwɛ wɔn Facebook no so a wobɛbɔ mmɔden na wahyɛ ɛde ama yɛn sɛnea ɛbɛyɛ a afoforɔ nso betumi anya akwanya na ɔmo atumi ahwɛ dwumadie no bi ɛwɔ Facebook medical card so say Kumawood TV ɛwɔ Facebook na afei YouTube no so ɛyɛ Kumawood TV yɛhyɛ aseɛ ɛde afiri yɛnuaba Florence Nyako na yɛne no ɛdi nkɔmɔ kakra ɛde afiri Madam Catherine asoɛyɛ ɔmo dwumadi ahodoɔ a ɔmo di ɛwɔ hɔ ɔmo nnuro a yɛfrɛ no Madam Catherine Tonic no ne dwumadi a ɛdi ɛne ɔmo a ehia sɛ ɔmo nsa etumi ka Madam Catherine Tonic ni bi ɛyɛ ma ne hia ana ɛyɛ mema na tonic no mpo yɛ ka ɛyɛ den ade a ɛyɛ malaria duro ana sɛ ɛyɛ typhoid ɛyɛ duro bɛn ɛnɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ ne nyinaa mu ɛde akyerɛ ɛwɔ dwumadie so aba Florence akwa bɛma na bibi abɔkɔ ne nyame adom ne mo mpaibo ibi ɛkɔ so kama ɛwɔ Madam Catherine ase yɛda nyame ase aba fa yɛkɔ Madam Catherine asoyɛ na yɛnkɔhwɛ mo dwumadie ahodoɔ a mo di wɔ hɔ apart from sɛ mo san kɔfɔ yareɛ moma wona sabi wani afra na wonhuna de na yare glaucoma nti ene wonhuna de enom achi wona wanya stroke yare ahodo pi na menim sɛ moyɛ ho adwuma na masan kofa Madam Catherine Tonic ediaba boyen komo kakra fi Madam Catherine Tonic Clinic na afei memra Dr. Daniel so na onfa nwura apomoden kyerɛkyerɛ no mu yie na dwumade no entimi nkɔ entifa yɛ kɔ Madam Catherine Tonic Clinic yema yahwefo nyina akwaba ede ba Kumawood TV ene Madam Catherine for aseye
se uti di Madam Katrina ade e ba wa adwen ma ne se krofo bi ye aduro bi ana ye fe ne Madam Katrina mo jaduro eno ho asem na enkomo na ye ba bechechen kakrai na sa Madam Katrina mo jaduro yi yenye mfiri baby ase Tawhid Naturopathic Clinic dodo na afre Madam Katrina Clinic esan edu papa ye de be adwa so mfie aduanan ni akire ni Madam Katrina bo oman mu ye Madam Katrina ba oman mu ye nya 45 years 45 years yes first no na bebre ni se Madam Katrina no ye mujaduro bi a e wo roba mu se ya ye ba ye to ye nsesa ne da ni mu na ye de gu kai edi chinchini ko nkurase ahodo na ekoton na wote ho abote na ka no na pai Madam Katrina denden na ebo nyom sa na enipa di dimirika na omo fi nkurase na omo ba beto but enne ya hwefo di mu adanse se omo nte eduro ni nka bebre se egu ka nim se ye de enam no nemum enne die se de mo amonim se system no esi aye no se ye de ahye ne box mu kama se de ekuta mi ko se ye de ahye box mu to bi ono mo kra okọ store no ko hu na woni se enye tete ho adru Madam Katrina nenso eye tete ho adru mo jedru Madam Katrina ne san se enoma assistant'i amana ye kama ba bibia ekoso kama ena afei Madam Katrina emu ka mu bi nemum no sto bia na mo digu ka mu edi chini ansa na obi anya bia to no enenti se bi enese wo baby na wa adwen ye wo se age se car na ba na wanya bia to ada bi se ni de enuro so to bia obekom no obi Madam Katrina bia as herbal shop pharmacy shop bia chemical shop omo tuntun nuro like obi onoma wa ye sa table no tuntun nuro so be Madam Katrina wo enkurase bia Madam Katrina ewo ho Madam Katrina eda so ewodwa so na ebo adwuma kama se de na ye nimi se Madam Katrina ebaaye na oba wontimi wo noma na wanya ye fono no ene saa na ekoso ene ye nua maamu a omumogya no wo mu system wo bosume so a agese ye tenenka watie ma ansa na obi atenenka wodura na Madam Katrina jedru wodi nunum bi ya nopa ewia enenwre oye oba nese wo menses no wuya wunye ni yie ase emme yie ani ayetum eba na nsa na echa wunni eduro bia wo ka Madam Katrina ho se onu Madam Katrina tonic ya ebeba kama ama eni ayekokọ kama na emoja ni tu kra enyi hu esanse e food supplement za moja duro a wo benum ama wo moja abo wo widie ni muma e ma wo moja aso nte bibia be kama ye maame mu a omo enkurase sebe omuye afuo no wodura ne Madam Katrina onuma ebema wo moja no asane wo kama enye se wakodo aba na wo beda ya ade chinye wantim nya nsori debi wodi ene se wodi no Madam Katrina moja duro wo be sorry ama wo ho asisi wo ho so ma wo hu se yes ade chinye no ori kra be fi se no a wokodo obi ho se meda be nyane no na me nan ne me nsa aye tisiriti o se ananse onye police ni onye police ni eti wodi ene se wo be no Madam Katrina tonic wonno mo pe bo se bibia aye kama se wo hwe he DJ Lofty mre bi atwa mu be mfie aduanan ne akiri ni no ne ye wo ye ma no ma trophy yeso akwana nyakoshoko eye adru Madam Katrina ba ya ebeyi sa ya wie ni nyina di free ho e ma sa nkwala no omo ho eto wo mo na na on se de na medical aka no first no ye bodawuro ni konkurase eye de emakam no omo de nam ene emra sesa emra be na wo betana se atwen se Madam Katrina fo nkafa kamera e wo bodawuro ansan no nya biato e ba bra wo kosto bi ma ebi wo eti ye wo ka akese ai supplement enu so to bia e wo Ghana baby afana nyina isa o yes store bi ana wo ton nuro bi ne se wo hia bi ata wo de ye number ne be twegu e wo screen ani wo fa na wo fra e wo se supply abe supply ne mu se ye de ye nuro ne gu ke makona ante saade e bi ni ho isa se ne kwa wi asa ye hu e bi kura na nkofo bi kura twitwa fake bi abe no mu dia be abe na manta yes se de eni ho sa bi ne mu sa wo pe Madam Katrina tonic ne dia na se pharmacy shop na e wo mfichire wo no ubo ura ho a na wakwa kotobi okoni pa ne so oni bia telephone number na e da screen so no na obo mode na wahwe na wafre
na waka kyerɛ mo sɛ ohia Madam Catherine Tonic ɔmo nkyerɛ ba bi a wokɔ a wo sa betimi aka bi ye bɛ kyerɛ papepe na bibia ayɛ kama e de ama wo eti eduro no adwuma dada na ɛbɔ no ɛno ana egu so bɔ ene kwa de yasesem ene ide yasesem ohun Madam Catherine ayɛ sonko ayɛ anika na ne de nso de ɛte de yɛte a ye no mbɔ ye no e food supplement enye adura enyo no e food supplement akora no abofra no mpaninum obi say Madam Catherine Tonic nkokora fo mu guda mu nyina wo de ma wo mo no ma eyeyie eti emojaduro no ewo waboboa no pe enyerae okwa obenya bi ato ewo store bi na aboa ama wakomuden esisi so ede amawo kama obafo yenhwe matese Madam Catherine eye eduro bi a kyese wo yo oba na wo nsabu mu ha pa waduro yes se nsabu no ede amoja no emaye ebi de banansa na atwa enu achi kofo a omote yawo bu okra aka be se nansa ama obebu nansa no obeti yawo sama enne yenuanu ma bebre no a ye yi omadi ama mo afadwum abetrana fie enam menstrual pains ene ohawa ema fam bra ye bu yensa nyina no se oba bi wotibia bi ete se mu a Madam Catherine adren obetimi anum bia na menu abema eno a na waka no se Madam Catherine baaye no o ma na ye de o ma ye calendar ewo fie ahodo mu nyina efiri ho cause onum bia se awo no ne bra no na emmeyie ne moja sam na wo fom a onum ya na abeyi oyawo no efiri ho afi bosume ne beso no na abakama obi se we kwa de baaye no manti o se Madam Catherine ejina mu ani edi konku be ma kwa akrekecha na ye frɛ no Madam Catherine bra nya bibia nti o all because of say ebro na dine maame akagina mu ama ne enidani bi a na da ne so no efiri ho ama na timi enyi nsen awoba eti was what net Madam Catherine enu nti ena ma edi Madam Catherine ebebu ye eti wo hwema 40 years ago eno we ba 30 something if any Madam Catherine be ma kwa de Madam Catherine it's fa emai ye fichi komu pa de so wo no Madam Catherine na wo no maduro bia because eya awodie mo dwuma yie eboa meyie eyi enidane ahodo free ho se wo menses no bia na wawode no clothing bi o meka se clothing o moja sam no emeye eti ama efi bi ejine tena baabi a ono Madam Catherine bosume ne so a be hu se ebeyi kama ama awode no mada ho ama afa wo moja ebeba kokoko kama se de oba bia anya etie no menua ba emenya wa adwene se bia wo menses no wo de eye normal eba 3 days be normal baby nyankopon anya nisa e wo se obabia aboro so a enenu nensia nenso ansa na menses no etwa ti se wo ye bra ne se enu sa days no eba 3 days a wa adwen wo se wo de mfa se wo paada wo to na wo chemu mpire no bosom mienu a daabi ta Madam Catherine na awodie ni mu na ho na nnyoma na won ho na esiw emfiri ho bi enei na wo ya aba na wususu se aboa ma untime nyem eti wo ho tɔ nyem kakra no afi na wakɔwa na saa efin na gina ba bi wa awodie ni mu no na efiri ho a eti wa adure ni se wo Madam Catherine aben wa bribia to bi fasi pompa ne nchen ho anapa wo sɔre na wuridi a no anu matre mienu ewia no matre we ni kutanya din o DJ Loft ni kutanya din ya obeti ya so bag mu baby a wo se ne adretie ya na wo de so bag mu efe pa na oba da ho no aye ne nsa sei se ne okita edro no ye efe papa na se wo kwa adwuma kra betimi dia so bag mu na wo de akọ na se ne ye no no e ya no pa ewia ene onum ya 3 mienu anopa mienu awia mienu anwumre onum ni nyina no na wadidie ni ye kama na wo moja se mu gina yie ekoba se wunya o mense sa ne bibia de na akwan mama eti ye nua no mo bra yem o mo problem wo mo pa no o mo dra ne Madam Catherine ene Madam Florence ansana meko Dr. Daniel ho na ye ne na kwadwetwe nkomato aso no na che se ehun dia se o twen ema o how bi ba ansa na akopɛ Madam Debi na se we ye family a efie na busu ni nyina no mumpe Madam Catherine Tonic ni bi ofie yes penifo no na nkula ne nso no bi enti munum akopem se da bia ni padua no ebe secret a food supplement it is side effect bi o de ni se wuri di wi anu abo wa 3 mienu wo ewia wo te ho anu anu mienu enwume da bia wo ye dendenden o da bia nyoma koso kama e de ma so ebe Madam Catherine Tonic de a de wo hia se be show bag o de wo hia se be si fie o table so ana se o mpa so
fe kama o kwa dressing bag okay yan hwe e ba se obi pere dudu mu a he fan obenya die na telephone numbers a obi hia bi dia kogu no shop aton a obenya mo number ne mo locations na fe ye ni akasa ye factory kese no e wo buedi mase buedi he e ho ne de ye ton no bebre e wo honom e na ye wo ye depo ni bi wo asafo be ya amedi afa so na no ye bi wo ko ha me a obenya dodo na etu okolansa obenya dodo na etu as pharmacy kese e wo kuma se ba bia okwa obenya bi o honom ni nyina akiri se upe se ofre na hu ba bia ye wo so number no na egu screen ni no ofre na ba bia wo bia no e wo se e be supply se be bia onkofa fake enu nti na ye mfa dodo eme ma amanfo ba na do bi fake abefre mama ye pese e bibia na e original ko bi ehun se madam Catherine enu na wo okay afọ ye di nkomo e di afa ya komode ho de bia me ka se ma wo nkwa ho nyaw na emere bi na obi di adanse bi a kire me o se DJ Lofty se man hwe mo program no a na nka menim se yare bi wo ho a esese me hunu se esese me ko ho panie man hwe mo program ya na nka menim se ye wo yare bi a fa ne hepatitis B a ye very dangerous pa se wan kwanko ho hepatitis panie ni bia na wan hwe a obetimi ahwere okra na so me tie o program na me hwe o program no aboame amamani atimi adaho yie papa eno nti aya na ehia ene se obebɔ moden na afei wama wani adaho na wama wapomden no so no atimi ehia wo eno nti na ebere bi so se ya enwum tie eye se obetie enwum de na so ehwe se obehwe movie na so sese wama wapomden no ehia wo kane san se wapomden ni wie pe ya enwum a edekura na ebo a wonte movie a efe no eye wo tantantan eno nti ye di nkomo Dr. Daniel Boache ewa ha Dr. Daniel Boache of Madam Catherine Clinic. Doc akaba Dr. Amonfe ye nuaminia doc na bia boko de nyame adom ye da nyame ase doc ye nhwe ene ye hweti paye headache na da bia ye ka headache yare ana nya yare na se nya yare a ede na de headache eba se yare nso a na ne yare ben ha yo minua medase ebe fa akwanya so na ya chia ahwefo a ojibre na ehwe edwumadie enyina na minsha omo nkoso anhwe ha okay isan se yesua de nse ye shase na ye di free bia na ye dia bedu ya bedu ha to be a follow program ni bia ne be hu se ampa yesua de na minsha obi a ye ka headache a na ye ta chi mu se o tipaye se uti ya o ya eno na yenim no na ye ka ne se headache na obi o ha o se o mi tipaye de ka ne ho a wade atum se o tipaye a eye yade bi a abetena no so nanso ohwe ye topic na o se headaches and triggers of headache okay na ye ka headache enye yare headache nya yare dabi tipaye ai profon kwotena radio so kwotena TV so o yare na ye tipaye yare no na se tipaye headache na yare dabi tipaye enye yade yare bi symptoms a be sure amo hu se yade wi na ebe nipadua nim I see ha ntia no de ba e be di anim bo nka ye okwan bi so yare bi nsankyere ne sanete eno nti eba nkototo nuro bi anom kwa se bi a wo headache nti na uti o ye nti na ukoto nuro bi anom na eko obekoso aya eba na ukoto nuro na eko be ade ne ntimi njai ba so na chese eno enye yade no na wo treat o yare bi na ewo ho na ene hu se nkyerene aba mo hu se sade we ukọ hospital yanka aye nhwehwemu hu se ampa ade we na aye o nemum ho symptoms ana ne se nkyerene ene de ma no ndi udi akira obeto aduru bete kwa na eba ko na eba na sa headache no mu two types okay 2 types of headache no yes I breaking it down you mu ahodo your primary headache and primary headache yes and your secondary headache okay now primary headache no your headache na you mu be a friend say cluster headache you will be to say migraines okay and no migraines na ya mo kan say amamai amo say asoro brain good and then no pa na me pese ye ka ho asem na afi etumi boaye okay enti ebe ko migraines no so me won fonyini bi a
pese ye de to so na afi okay obi ahu se ne esitia se ne ye ka ho asem ye ka okay all right enti mo hwe ye no Dr. Daniel Madam Catherine Clinic eno wo na oso wo mfonyini ahodo bi a wo de be kire mo hu se tipaye na ye ka ho asem a ye fi se yare no enye yare enti se no so enye yare enti no wo hwe screen so a ye de eto mfonyini di kan ne beba okay enti mfonyini di kan no ebeba na wakyerɛkyerɛ mu abia mu nsɛnkyerɛne ne kwan yɛ fa so a de tipaye no eba no okay all right enti sa primary headache no na make us a migraine no na ye beka ho asem isan say e ha adwen pa wo ebusuan hoduo mu nipa hoduo mu na sa o hawo no ano odin papa sa migraine no sa ba wo say itimi so wuti half e be dwa na sa migraine e ba e bi wa betimi ato aso be 3 days na still na enkoi na ugusu a wo ye de onum nuro yina yinim se ne yitie ya etuto nurubinum yina yinim because ti ade a no akope na sa akope tipaye drubi na wa to no anom but still na ade ne da so ho a enkoye na ye hwe ne o ma etimi de sa migraines no eba dedi nkan so obi wa ko juma bi ma the boss betumi a hana like you say stress so or yewe ye say chese obeye ne o ma hodo pi enti obewie na uti na ayede uti dwaw stress etumi ma sa ti paye no etumi ba oni paso okay abra o bre o hu twa o hu e wa kwani asa nyina mu abre ne koso na ti ade no enso eba pa na sa headache se wotena se na se remember say one tina se wo chia wo kakra bia o posture no se na e wo sitina no eno so ebetumi amawanya headache ekwan a wo fa so dampo no eno so ebetumi amawanya headache ekwan a wo fa so da yes eno so tumi ma wonya headache tipaye ebetumi amawanya tipaye I see eno sa how no yenkoto aduro nom se ma nayi ena mitia ba bia wo no uno tisi bia enana wa ntimi anayi no ana ama o sa tipaye no na mom e bia na eye no a nti ya ye nhye ne nso ne yade bia na ye nom ho adu mami bi ba Madam Catherine asoe na oba ye no ye hwe na ne ha oni nyina ye se onumu nsuo na unse adane e ka se enipadua no nsuo no do so chen bibia ehia nsuo chen aduane kura ye die nanso onipa komdena ontijai obepe aduane edi ntente komdena nsuo bedu esu kombedu bia on pita na ehye no ho obeyi ne dwumadie bia na oso nsuo ba ko mo se wo no ma ene guna esi ana wa no ma wi nti ebasa nsuo no a eko nipadua no muso a eno so etimi ma o sa tipae eno enko ha ho nko no madru ye ka che uma ne se mame o ha no konumuso na ho beto na unze ya na enipa no oba na wa ama na enura aya na mo fe se okra no nim de o ye but Madam Catherine aso ye de enye se yete ho no eduro nom ana se ye ma eduro nko ane hiaye na mum ye hwe situation problem a onnamu ye hu se we ni edem ha obeboa okay ndi uma ne sorry ko na ne buofu kra chese buofu se wa ba hospital ya ma na duro bia na ye se on konum so na no beto no kremu ni na opo ye zo okoye na ye wo fa no no abai e be kan enum asem abesere bone fache se wa ye bone oba o kasa pi na nso ye ka se on koye no etumi aboa okay enti tipaye no ensuo nom enso ebetumi edibia aka ho I see fe ema ya abodie bia eya menka ne say sometimes omo ha omo ho oni omo bebre mu hwe oba betimi aboniti se ne oyebesi achichiri ne tinwi ne denden cheze ye dia homa beboa obi de hu a otimo se ne ho nyina hwirihwiri okay mun hwe screen so na mun hwe ne doctor ka ho asem ne bi oba okobo ne tini achichiri ne ti na ne ti ya ne ya ono a ya achichiri ne ti ko tumi se ne tini ya ne ya pemodin en show tiri kama te se
Madam Florence dia wa sha wa de tia no fefefe wakọ yiri di ti dan enti we screen so okay we no so ho we no so ho we no so by the maker no enu ye different enu ye different from we no okay nti ema no hair accessories aya omotide ye omotin I see anodin enku bi ho a o de twe oti a anodin din enti wo be wie no na se tumi se uti ase nyina akra yekro I see sa ye wo pulse bi wo ha enwi fm yeah na unse se vifre te wa sa pulse na mu na vifre ne ye de e free ba enti the ma odi sa enku no ewura wutiri no na onim aya na broni oya ade bi a on fancy o hwe enku aya na ma ne bi di yo muti na ho ya twere hawa enku ne de be ma onyina egu ho hawa yes enku na wo de kotwe uti e de bebro ni nyina no egu ho ni nyina egu ho but e ma no se omo de be ya ma omo ho aye fe no eno nkwa na ehia no so iti enku na wo de twe uti a ewura pos ni ewura mu no editi paye pa na ebebro na sa ti paye na me ka ho asem se enye yade no o schools no so we uti konkra a contain ene oma pi na bra enku ni ewura mu no na ekoje atenase wo place bi yo ho no na